Brasosam ngoma edikan. Ti du nwotwe. Na ye akiri no. David kunkum Filistifo. Na obre won ase. Na oje Gat ne ehun krowa Filistifo nsam. Na okunkum Moabfo nso. Na Moabfo dane David nko a na oso ayede eba. Na David kum Soba hene Hadadesa de kosi Hamat. Ne kura okọ se ode ne nsare kosi Euphrates asubontina anono mu. Na David kire ne dom ntiase nam apem. Ne aponkosotifo mpem so. Ne anamomufo mpem aduonu. Na David twitwa ntiase nam aponko nyina na ntini. Na ojanwo mu ntiase nam ohade. Na Syriafo a owo Damasco babeboa Soba hene Hadadesa no. David kunkum Syriafo mu nipa mpem aduonu mienu. Na David de bansifo si Syriafo a owo Damasco no so. Na Syriafo dane David nko a na oso ayede eba. Na Awurade ma David di nim baabiara okoye. Na David ji sika chema na Hadadesa nko a kurokura no de ba Jerusalem. Na David fa kobre bebre pa free Hadadesa nkuro Tibat ne kun mu de bae. Eno na Salomo de yo kobre po ne adum ne kobre ne oma no. Na Hamat hene tu ti se David aka Soba hene Hadadesa dom nyina aguo no. Osuma ne ba Hadoram ba ohene David nchen betia no hyira no. Se one Hadadesa ako na waka na aguo nti. Efri se na Hadadesa ne tu redi ako. Na okura sika ne dwete ne kobre nwini ahodo nyina bae. Enonom so na ohene David ye no kronkron ma Awurade. Ne dwete ne sika okoso afiri amnaman no nyina. Edomfo ne Moabfo ne Amonma ne Filistifo ne Amalekfo mu. Nanso Seria ba Abisai kum Edomfo mu nipa mpem du nwotwe. Enchini bonhwa no mu. Na ode bansifo si Edomfo so. Na Edomfo nyina dane David nko a. Na Awurade ma David di nim di okoye nyina. Na David di Israel nyina so hene. Na odi atemusem ne asentene ne ma ne man nyina. Na Seria ba Yoab na odi dom no so. Na Ahilud ba Jehoshaphat ne osenkaefo. Na Ahitub ba Sadok ne Abiata ba Abimelek ne asofo. Na Sausa ne otwerefo. Na Yehoada ba Benaya di Keritifo ne Peletifo no so. Na David ma odi kan no na oye ohene no ankobeafo.